Anymere ubaswa me chiacha baby a will be a ubaswa. Unya link na no ashama me. Say usually and then your meeting days. Most people are not aware that I'll be coming live. Today is not our meeting days, but I have to. So when you get the live telecast, kindly share for me. Share the link for me. OPATAFUOR fans, me chia mu nyina nwumre. Wa wonya link ni bia share ma me. Wa wonya link ni bia share ma me. Gladys and Bruce ne Jiwado Higaba me chia mu nyina. Mo share link ni ma me misra mu. Mo a mo journey OPATAFUOR prayer tower. Victor Michiao, Frank Du Michiao, KP, Ma, me Robert Donkonya, Mikenya, Mike, Mamia Kia Beauty Michiao. Michiao, you know, and about your Michiao, Mosha Lincoln, Mammy. Josephine Boatin, let us say, Bibia Boko. I could say, where? He got bounce, Papa, I want to give gift, but what number? Me, my number that is a sign. 0540770896. The same WhatsApp line. Elizabeth Odrum. Mom, how you doing? I believe you're doing great. Grace Wilson, share the link for me. Sunday. And then come me catch them some but Enra message no man ye intimate to us. Me to us na ma wie ni prekona Sunday. Ya treaty another topic. And me forget it. Most of my men to us and answer them, me forget it. Anna. Mama Dinah. I do see. Panda multimedia, me chia mu nyina. Can't tell man for some more life. Most of them they are not aware. Josephine Boatin. You see the VI Boko. Yeah, to Enra message in so Enra minimum di nkomo regarding a lot of things. Na me chirechiri mu e de kire mu. Kwan a obetimi eni nyame ananti yie. Enne nioma bebre na atu abom. Enu nti no wo ha wa adwen o say bia de we a wo si ye wo nioma no. Eye. But no kwasem e wo mu ne say obi wo ho a ekwan a ofa so ne Awurade nante na nye agese ye kyerɛw mo a mo wo so anwumre nyina me kyia mo amata na te say Canada fo nyina ho ye aha say na ya na me de fa mo comment no aha na screen kasienti. If you see me clicking here, then I'm enlarging
the screen so that I can read your comment out. Amajiman, I say good to see you again. Yes. Enti Enra, mo line so nyina no. Me mama kwaba. Enra na me ni mudi nkomo bi. Efa nioma bebre ho. Efa abrabo ayebo. Obi wo ha akwa sorry sir several times. Like obi timi ka say papa maya akwankyere ni bia nanso so akwankyere bia meyi bia na emfa mame. Na me question is say akwankyere na wo ye no say ne sitie. Wo ye sure say wo a wo ye akwankyere no utimi ye akwankyere ni yie. If you say wo ye ni yie a den a onyankopon obegye wo so. Na emprempi no ya na omo eye akwankyere no. Aya omo nye akwankyere ni yie. Nti nam se omo nye akwankyere ni yie ni nti no. Aya omo hu nyame ani mo nyam. Nti nura me kyerɛkyerɛ mo sɛ akwankyerɛ no sɛ obi ye ma akwankyerɛ especially efiri onyankopɔn nsɛm a ɛyɛ a emfa akwankyerɛ ni agro efiri sɛ before sɛ onyankopɔn difuo bia bɛ ma akwankyerɛ no na wabɔ ho mpaye ɛna Awurade ɛse ɔnka nkyerɛ wo sɛ yesi sɛ deɛ me cannot ase a na mprepi no ya na ebinom ɔmo fa no sɛ o sɛ wa mama kwankyere enti sɛ deɛ wosi di ne ho ɛkɔgyina Awurade anim abra ɔno nko a wɔ ne fie anaasɛ ne tibia bi a ɔtimu dada no saa na ɔyɛ ne nneɛma but ɛnyɛ saa na nyame tiw nti nura me kyerɛ mo sɛ ɛkwan hodoɔ bi wɔ hɔ a ɛyɛ maako 6 saa ɛkwan hodoɔ no sɛ ebi ba wabrabɔ mu a ɛden paa sɛ wobɛbɔ mpaeɛ ama Awurade atiw nti me hyɛ aseɛ no Stella Champoint say I believe so here Eva do wine I believe so here God bless you Nene Sika o Clem ne kuku bena hey me pacho di no mamoni ya fache why o Clem ne kuku. That's very nice name. Na emare mfi anwumre suma ni di nsami de bia mi ni di da OPATAFUOR de saa mechiamo se mi fi owura kura etu mi enti ubehu na OPATAFUOR me da abonten ena se uhu se me da abonten so amane nya onwanwa nso OPATAFUOR de oni sika okay, well pronounced that. God bless you. Eti OPATAFUOR de mini cash obi obaka se mu sika bi obo amini sika me kra me hwem botomi na asaka 2 cedis bi se me yato ekina ya me adoma me de beto asichire dokoro na chese maya de ya medi me boa Reverend Adakwa Sofo mechiawo nkankyere OPATAFUOR mani nyina so obi amra metie nyame asem. Oh, Eric Benabs chicken change you just you be on chicken is mu frame chicken change you. Is he ade also tia sense o your OPATAFUOR ba sika bia enso nsene wate ase wo ho kwan say
also so who control billions. What you say? Opatafuo fan bia udi mechi bia no. Wo ho kwan say also who control billions. Many people who say yes. Also wo ho. Enti anwumre wo a wo la yesu bia wo ya matamfo kra. With me nsabo onyankopon sika futuro mo pete ho ate. Erade mie kwa ma o mame. No amount, just a chicken change, be $1.2 billion. It's a chicken change. $1.2 billion be running fund to account to man what? Amajima was say, has God forgotten me? God has not forgotten you. Maybe you are not doing something right. So after this teaching, Ama, you will get to know what you are supposed to do. Yankupon the obede no power. You people, you don't know who I am. You see, the saddest aspect of it is that you have somebody of my type in your life, and still you are suffering. Sometimes, dear now, dear ya. Kodro Michiao, maybe I will be a numere with the 5 years account for you. What 5 years in the Medicicasa account, I'm Israel, and I know Elia can sing be. Or say, I just a man I make kasa. Ama insuo asa to Israel bonten so. You have somebody like me or OPATAFUOR. Na everything yankopon. Yeah. Mo ya de man ye bibi some weird bi. Me OPATAFUOR me. Krista wo hye me mantimi tumi ade nyina yo. Na wo say omo me mama kwankere no. Enye chicken changes no mo de mama. Yani efiri onipa dasani etutu na brabo ehihye na brabo yie emani sinipa ni yie tumi ni nyame nsam na wo na wo OPATAFUOR a edi enti na wo sa brɛ wa brabom adwene na da utiri mu no ene me be kyerɛw me be toaso ne wahu wa kwan sɛ de wo se ututu anamo wo mu hyia me wa brabom a omudi me ye omade nyina no ene they are enjoying life mo so a mo be ye asempefo ene mo amaye adwamanfo na mo ne me nam oni OPATAFUOR nam sofo be biem na ohia brofo na opa nyame wa mam brofo ni bi teachings na opa OPATAFUOR nyame amam bi tumi na opa onyame wa mam bi die pa na opa e wo wiase a me OPATAFUOR mintimi njin firi ewurade nsam mfa ma enti one number sabasa na obura dwama o machi bo a ukutie sofo we no abetie we ukutie we enti me kase ya na sofo no so akase sofo no so ye kase onyina mani mo ntimi nyina o small o so a tie nyame asam a yem frɛ mu na efini azan bi anim tena me na ase na me nkyerɛ onyame akwan kora so a wo se wo mpɛ mo ha mo hu na OPATAFUOR OPATAFUOR mama o hwe kora wa brabom no e wo nyame mu no metimi ama opa no dua de asi ofie wonima de frɛ ne pa no dua OPATAFUOR pa no dua esimi fie me mfa nya hwe o eno me mfa nya hwe me de ma onyame asama msika futuro me mfa nya hwe ene abibifu amudi machi nyina onse mo bebre mo bre maso odin abrofu no mom na o kasa da ha na wada sorry ana wa sorry enti abrofu no na benefit enjoy life. The grace literally belongs to you people. Adoma chede na ewo me so na ye modia but abibifuo
they will never value you. Or the nsenke kasa na nani so ate no. De come na ekum. Come make opatafuo. Hey, na me opatafuo obi si woni me nam. A tumi no wo he wo de akire me tumi kro. Wo hye buom. Wo hye botam ana wo hye hefa obi si de wo de nipa no ye hwan. Ah, me. Me, obi say, like obi say, me opatafuo me obi say, ensan kika me konfuo bi anu ho, na sofo bi anu ho so obetimi abremase, me sa na msuban tie, edru mrebia, because of the way I'm sitting, mitimi sheda ye dima, obi misbehave, because energy na ekura me na too strong. Me touch you a obi ntimi njo. Enti se me ye din na obi misbehave o machi a. Ya na adwene ne se opatafo aye mmerenti. De me ye no hu. Da bi o. Eye mpanyinyo. Na wiase no ubeye panyini a. Ubeye panyini a. Enioma bi wo ho no obi ya umwa no. Uhu ni se wa ya akwada onyini a. Obehunu se de wiase site. Atiase obi wa o ya adie bi ofise uhu no. Hey, what makes me a prophet? What makes me a prophet? What makes me a seer? And I cry seer no cry me pe me baby na me de ama no. Me pe me a me baby na me de seer gift na ama na. Me jai say me focus on sharing the word of God. Is it me jai sa na money na? Me jai sa na money na. Me bacho mitimi 200 message ni so. Linda papa, as for me, I know you see everything I do. Mumu bi wo ha mususaw. Me hu say the way our energy ni tie no. Nti wo ye bibia me fiu. Ana me panyini enti. Me nya nipa hey. Nti na oya e wo se me kofom obia ni wa wo betuma ka kire say me call patafo ho oteatea me nya saa de no. Obia waba me nchen bia no, I welcome everybody. Bi wo ha wa ye bone pa but munim. Bi wo ha efin ankasa e wo ho. But me no me wo ho say efin wo ho a me kokoro ho. Na mama wa sebi wo awurade ani. Enti me njaji nipa. Enti obi ye lesbian, obi ye gay, obi ye kromfo, ye drug dealer, or ye dienyo. Me njaji nipa. Me na me gise nipa no. But e mane nye o say oba me nchen na manyi waten a. Uti suban bi mu a menimu. Me ya we pa bi nim but e hu hia se me ka kire o say wo ye dwamanfo, wo ye kromfo, wo ye cocaine dealer, wo ye die wo akum nipa. Sa nyema no enye part of me. Yen ye de odo a esoro eboro so ene ye di hia nipa sa na Kristo tie. Entina na wo mo a na eben Kristo ni nyina na mo ntenase. Because adentina wo Yesu uti Simon efie na wudidi na oba gamanfo ebe sugu nase edi ni trinwi epepa wo nase na nipa nte ase enti no mu hu Yesu mienu enti na Simon ka kire Yesu se owura yenim sa oba yi yenim se oye odiboye ni sini odiboyefo nyina oye odwamanfo de no ba hu se Yesu kasai enti me banu ana oba me nchen a unkoye boni bi na me mfa unkogina ba bi se me ka eye me masede se me cover with nakedness eye masede se me opatafo me cover with danger twi kasa me se with danger ye ade bi a waye a enye but eni kwan se me ka e wo se me cover George Buadi Amoa me pacho me je so ati ase
If you don't understand opatafuo ontimasida, ye kasi obi ye difo a, ye kasi obi ye difo a, enye ena urade abie mani, mewura ofie na mehu se o dress black bi, ese o main gate, mewura o kitchen. Those things no rubbish. Obi o difo a, onyankopon nya abotre edi nyansa ni nimde etiti nipa no ansa no wa ye ni difo. Onyankopon timi mfati bonko so bia enye difo da. Nti na ye was so many prophets in the system a me hu omo ana mesere wo because ne difu ban no wo hwa unhu ase e na unti onte na ase so. What you say? Wow, agomenya. Oh, wow. I've once stayed at I've once stayed at a, what do you call it? Krobodumase. Yeah. Ebenezer Dunya. I've once stayed at Krobodumase. And I know Agomenya Market, very crowded area. Said the Krobos there, they be my friends. So me then Krobos people, we go to the same school. All my paddies, them all be Krobos. Oh yeah. So somewhere 2000 and it be like 206, no 208. Yeah, now they akosomo we Africa agomenda. Yeah, agomenya. You see them get some market for agomenya there. Yeah. Na me taba ho. Iliano mechiamo. Yeah, na me ba ho ntino agomenya there. I know there pa nyenche. So back to what I was saying. So wow, Linda, you attended high school at Odumase. Oh yeah, Odumase. Yeah, na me. Oh say bomb station ho. Oh bomb. Uduru bomb station ho no ma. Na pharmacy kesiye bi wo bomb station ho. Awo nyina matena order. Hey, you are also watching me live from Krobodumase. Wow. God bless you, Nenesika. And Krobo girls. Linda, you be Krobo girl. Uko Krobo girls. Very bad girls. Very stubborn people. The Krobo girls, very stubborn people. Minimum na sena meti agome I Krobodumase. Ena ni de na menene tino. Na or pharmacy kesiye bi ewo no a medical doctor ewo Akuse. So what you say? No a medical doctor ewo Akuse. Enti no pharmacy kesiye ewo bomb station ho. Enti me free Krobodumase ena me kotena eye Atimpoku. Enti me Atimpoku matra 39 steps da. Atimpoku matra 39 steps. Restaurant kesiye bi na ewo Atipoku station no 39 steps me pacho na me boss wo what enti Dr. Oduro wo se wat na Timpoku da me so me pacho ma tra Timpoku da me tra Timpoku ko Atipoku Presby achew Atipoku Presby ma ko hoda me free Atipoku Presby and I'm call Akosomo and I'm call complex me call complex me throw me BC ewo AIS Akosomo International School. That's where enti me pacho me Kroboni kakra. Me Kroboni kakra. I knew Abolo and 1,000. Yeah. Abolo people, they used to say Abolo at Atimpoku. Enti me, I'm a Krobo, The Krobos, enti we a Kroboni, anti me me a Kroboni. Me Krobofo ni mini ye co school. What you say? And ye wo me was sefi. So what you say? They be a me chiro mechi. Me ye wo me was sefi a contomra e won ye wo me. And me papa de o me asantefo. O me asantefo to be precise. Enti
sehwi ena me furu mahye sehwi asase no emu na me furu mahye enti sehwifo so ye mabusuafo aha ena asante de emi ame de adada ba krobo ni anwona de on say atimpoku ene saa area ho no on say eye krobo ni anwona ne doso nti me no wo ne co school nti na anwonafo ene krobofo de omo ye mabusua enti when you meet me efo opatafuo God bless you all, God bless you enti me nya otamfo me obi a nyame ahyeda asiesie me onyankopon ahyeda ahyira me na wamfa nhyira na ama me se memfa onyankopon di nhyira ne ma me se memfa moa wo enti opa ma ho kwan na me emrem enti efo opatafuo me chia wanimre. Back to what I was saying. So I'm one of the biggest grandmasters alive. Accept that. Joseph Smith, Lydia Odru, Michiamunia. So back to what I was saying. And to the nature on the say, Enra, na ye deliberate on issues. The ma a Christopher Bebremu Hunyam Yanimunyam. And I'm a pinpointing and near Mama Kumako say, and you may be a more a Christopher Nankasa. And you may be a Montiasie. If you say, Onyankopon and Nantiano, a ye different. And I'm more shemino. Medinka catcher say, Sa a ye 90s, any 80s, any 70s, Nyankopon somona no mosomo. Me pacho, Duduana a yentro. Nano crebiani. Enti se was tedimia. Meta yusu brofo kasa bise mendal eloquence. The foundations of Christianity. And don't just say Christosumunya papa. Ba ye papa mono na omu nhede nima urade akwan papa. Enunti no abrofo no afani omu dubious means. Ena omu de ebe dada eye onipa. What you say? Very good. Enunti abra omu gina nyamesom no omu de nioma bi ehihye nyamesom mu a na emmoa nipa ema nipa bo asesa enunti no me ba ya no mi hu se awurade ka kyen se memma enipa ehunu na akwan Jacob tumfo se enipa bebre kondon se nkom bedi nachi nanso omu nim na akwan so nanso eduru mre bi a wo a wo hwa me me blame because wo no enyoma wati no over 20 years na one day obi abeka tell say asem na wote ye na ye no kore say na tie a sa nipa na okasa no eya wo gi na dia eden nanso so meto akoso abodewuru minim say emre pamu no onyankopon na ebeyi ne ho adi akyerew na wahu na akwan se bi sitie enti nyankopon nhyira no nhyira ba bia wo bia enti enra me kyerɛkyerɛ mu sɛ ukoji akwankyerɛ de me pacho akwankyerɛ enye normal ade so hu enunti me kyerɛ wo sɛ eye nioma maaku 6 but ene me no be kyerɛ maaku 4 na Sunday mache 2 no na first one me kyerɛ bibi ye frɛ no preparation enra samote ase a me kyerɛ mu bibi a ye frɛ no preparation na no mu na preparations no me kyerɛ wo sɛ yobi wo hɔ a na adwene da ne tirimu sɛ waware ɔne ne yere deɛ waware ne deɛ nyame ahyira so enunti ɔmfa hwe ho excuse me obi wo hɔ a na adwene ne sɛ waware enti waware ne deɛ sɛ ɔne ne yere kura ɛda ana ɔne ne yere di ahyiamu na ɔde kɔ nyame anim a ɛnyɛ bɔne me pawkyɛw enye unim di ntia me kyerɛ mu kyerɛ wo sɛ eye two sides any say bia na oba no ana bema no ni image ewo asnim ana say evil eye no enunti sɛ une oba na bema koda ansa no wakoye wakwankyerɛ saa de no mitigate o level of authority ye ka sɛ
wo level of bibi be mitigate ya said ya wa ho odin sitia spiritually a wo di be ye akwankyere no me pa chaw eso beti enti obi wo ho a me cite example say what stadia obi wo ho a wo ye o maame obi wo ho a wo ye o papa obi wo ho a wo ye wo yire wo ye ukunu abiri bia wo benya tirimupo a eye adwem papa say wo pese wo ye no wo ka kire na asai ebi wo ho a wo adwene nko so na ebi wo ho a saa nipa na wo ka wo asem kire ni bia na asai no obi wo ho a wo wani ba dodo na so omu ni ani na mom de ya na eye ne say omu image ekoto ewas ni mu ana say eye evil eye ni mu a asem bia obeka bia no spiritually it say uncovered microphone etali onipa no. Let's assume say me a secret agent and the assume me say me nko cover story bi say me kwa ebia me microphone we me hye de ahye me ha so na matutu we ni on say but enkomo bia me no di bia no na record na send the signal at the headquarters no mutie so ta hwe secret agent movies ya abrofu ye ya obo say microphone bi na hye ne hana ni nwi kata so nti onam a woko ni nyina no mudi nkomo na send signal at the head office na omutie mu sana etie nti obi o ha ukọ na ukọ koka wasem edi kire na eye was no ana say eye evil eye no a tap information no na send signal edi ko spiritually na ahohomoni na wo imagine udin akoto omumu no no ma hyase fight nti obi o ha o nisika yes also for the yes like a spy yes obi o ha o nisika o plans bebrebe me kura sika to me nsem amenyi semisi ensubusa no say sika ba ni nsem pena ni you free ni good plans ni nyina age se sika ni nyina ahye ansana na ni atia ma na ni aba no so ni nyina no de ntia eya na ekoba sa ne say you are being attacked spiritually enti before say obeye akwankyere no now before say obeye akwankyere no I was say udin can prepare who spiritually enti nam tro say any obanda any bemanda especially sikasem de empe sex kra se wo kyero ne yema wo sika akwankyere na wo koye sex a enye yeda wo bewie no na wo kyero kra che face no so enunti wo hwe yen hwa de Exodus wo Bible a yen hwe bibi Exodus chapter 19 hwe bibi wo Exodus 19 verse 10 epacho Exodus 19 verse 10 wa wo hono twero Bible quotation gu ase ma o na obi ntini empeke say okenkan Exodus chapter 19 verse 10 to 11 tie na meka nyame asem atwero o say na Awurade ka kire Moses say ko oman no nchen na dwira won ho ene ni ochena na ma won si won tade na won sisi won ho na won siesie won ho nsie eda toso miensa no na saada no Awurade be sane oman no nyina ani aba bipo Sinai so what you say enti Awurade ka kire eye Moses say me pese me ne me madi nkomo nanso so ebi mu omo ne ma deda efin wo omo ho tienie enti koka kire omo say omo ndwirare omo ho they should wash they should perform spiritual bath enti most at times no muno I was say unya bibi to say cinnamons and frankincense me always be at 24/7 me was cinnamon woman chai me was frankincense woman chai adintia be a obeko ayimpo na obi di efi aka because obi chia won sam na nipa ne ho ntia efi aka etimi gya osikahye etimi ba ya o say me spiritual cleanse and found some you odi for or say me cleanse the system what you say or say me cleanse me obi timi chia no agya fi ne yeka e de atomu so enipa bebre omo kra no either say Lucifer and queen of heaven a capture wo mo enti omo bewa na Lucifer so enam so na omo ben na omo de bebre wase na ho check
sanity enti wo hwa enra me kirikire mu kire wo say your girlfriend o say your boyfriend o wo de untimi hu say amagema na ama so fi se wani kuma ama tumini kai ne ko sensuo ne dware hohoro ho ne betena ho na ani kunu bete akọ sorry ne ko na ade amagema de zedie se wada ne bosom so waye dempo enti the American no enti you clean yourself and prepare to meet the ukoshia no hwe me kanya me so no kure pa na kire enye tumi bia na sex o enye tumi bia na sex ebi nyankopon kron besa na mmom no wanya abo akosua kuma ene bema e de atale ye ho enti e de ya bema ni oba beda na mmom no se woni oba da clean ho enkase me yire enkase mi kunu clean ho na unim de ati oyirim unim de ati ukunu enti mi se me ma obi akwankyera opatafoɔ me ma obi akwankyera se onyankopɔn kasa ya woyɛ me den me mfi uda enti obi timi gye me oil wobetam ne kra e de akɔ Jacob tumfuo n'anim no wobohu se Jacob tumfuo ne se me ma ne emre ne nakakra ansana wa responde me enti ebi wo no mu a wose maje opatafoɔ oil but me no opatafoɔ kasa wose me nya abotre obema makwankyere bepem na o ma me se onyankopɔn de wo wakwankyere ema me a menua memfa nida memfa wakwankyere nida if we say se siw yi a me mani beji nenso mumu bebre ya na wodi nipa ne image ana wodi ne kra ne honhom ekọ agya nanimu a wodi ne be firi asase so be kosoro wo no wo be meeting painfo no frɛ na wodi ne be gina hɔ no na ne image no ade sɛ painfo no gise wo ye niema enti obi wo hɔ a onti ase sɛ me ka kyerɛ ne sɛ hwɛ no ɔya akwankyena wɔ ne bɛma nkoda ana wɔ ne ɔba nkoda enti bia wo ye occultic da bi o if you nyankopɔn ebehia nipa no. Let me read the English version. Exodus chapter 19 verse 10. I'm reading the English. I say, and the Lord said unto Moses, go unto the people and sanctify them today and tomorrow, and let them wash their clothes, and let them be ready against the third day, for the day the Lord will come down and in the sight of all the people on Mount Sinai. What you say? Enti obi wo ho a me metimi ama oil, wo betimi abo afode ama me na mama oil. But me saminya okra wo ya me dem me mo akwankyere because enye sikenti. Say sika nka me mfa me oil ma oda because oil no minimum ade amede ye. But obi wo ho a wo be work nioma spiritually no na nioma mfa. And did this all the nipa to stand by? Ewo mu na akwankyere ne ba no ono susu ni bu afu. O feel say why you offended? Let me put it in that way. Inti na akwankyere be ba no na watwero de ato no aboni di no watwero de number. O mfre no because ono feel say why you bibi ono no the way a false prophet for no okọ mo ha. Enipa 10,000 tieni o. What's this false prophet for now? A nipa 10,000. No mabo for the no munyina ba wanimu a. Wo say saada no watimi agi akwankyere de ama omunyina. Wo oboa, wo yaza, eye wo awutirim ene huhum na wo de cancer me kire wo. Omunyina no, untimi mo omunyina akwankyere nsi da. Because say ye nyankopon nsam ena wo gi akwankyere ne dia. Enie obi o ha wo de ne kwa awurade anim awurade emua wo anase awurade be ka cho say ma me mre ne na and which means say nipa no wonya emuaye emfa ma no so what you say now de enipa 10,000 obi aba afode obi aba wanimu a
koye oil ni sei koye oil ni sei koye oil ni sei oboa adanse ensi enti nipa 10 na ade wo mbekọ awurade animu a saa nipa 10 no se onyankopon gi emu 8 a which means oye akwankyere no a ne wodi su pepepa oye die ben onyankopon ebetie no saa nete enti mepacho the first thing preparation. I was say o cleanse ho now prepare ho to meet nyankopon ana tumi na o koya akwankyere no akohia no so what you say enti omo no obi wo ha onim de oye but enye opatafoɔ minim de meyɛ pa I know what I'm doing now enti what free preparations no now about what we call mode of operations tienie chrofa to ho mo amohwɛ me no mo nchoro nto ho ye free preparations no ewo Exodus 19 verse 10 to 11 so what you say what cleanse wo ho prepare na woni nyame be hia no ye free bibi mode of operation no akwankyere no ekwan ben na obefa so abo akwankyere no enti me odifo opatafoɔ me obi wo hɔ a mode of operation no ubon se me ma oil a me say fa bi ka otechre maso ebia me se mprensa unim de ntia me ka kire se fa oil e ka otechre maso no obi wo ha otechre maso afin wode wano akokisi wo ba wode wano akisi wo ba otwiase da me techre maso anse obi a otwiase eda me techre maso bia onka no kore enti obi wo ha o techre maso ye fi wakisi obi bema bi wo ha wakobọ lekin oba bi wa akof odo techre ma akotafri bema bi a onye clean onza abrabo no usi abrabo kwan mu na wo ba life na nye easy enti obi wo ha wodo techre ma aye operations bi enti ama efi aba ho enti wo techre ma no wode koka bibia awurade ntie enti enam se awurade entie wo nti no eno na ma me odifo opatafoɔ woba me nche a me hwe udin na wode wo techre ma as aye nneɛma bi awurawura ntokro mu na emma nyankopɔn ntie wo mpaebɔ a awose me cleanse eno ma me nkyere wade bi Isaiah chapter 6 be your Bible ma me nkyere wade bi ansa na makasa Isaiah chapter 6 be your Bible ntentem ne enko Isaiah chapter 6 monkyere mu ase Isaiah chapter 6 verse number 5 to 7 tieni yo Isaiah chapter 6 verse 5 to 7 tie asema honhom ne be ka kire Isaiah or say verse 5 or say ena me kan say minue na menyira na me onipa a amano ho entie na mete oman a won ho entie mu efiri say ohene asafo awurade na mani ahunu yi verse 6 or say ena seraphim no mu baako etuba me nkyɛn na okura ensrama a odi daban ekofae no aforibuchi ano so no na wode kama no ka se hwe wei aka wano no wayi amumuye kɔ na wakata wo bɔne so wate ase enti obi wo ha wo techere ma wei ente wode wo techere ma akɔfi ɔbaa bi nofo ɔbaa bi so wo ha ne nofo eno me da ne nofo so obi wo ha ne nofo enye mmaa ni nyina na ɔnom ɔmo nofo a uye nhyira wo ɔbaa bi wo ha waya ma no me abeda ne nofo so enti wo bɛɛ ma na wo nom no efi bɛka eno me bɛka enti wo ba me nkyɛn na me hwɛ w'anim din a minim sɛ na awurade ka kyerɛ me sɛ we ɔde nano ayɛ operations a wobɔ nsɛ me ka kyerɛ wo sɛ gye oil no wokɔ a fa bi ka ɔtɛkyerɛ ma wo a waba me nkyɛn ama me maka kyerɛ wo saa biara na efi wɔ ɔtɛkyerɛ ma so nanso me pa ɔkyɛw me bu me pɛ wasɛm me mpɛ sɛ me embarrass wo
ena me pese me ka de boni achiro enu nti me hye da bu be me se kwa fa oil ni bi e fa ka otechere maso ti say Isaiah obofo na ye oye Seraphim odi eja nti oil na me de ama won eja nti me de mawa na me de amawa ka otechere maso nti atoanse wo no otechere ma no ho bete afi wo kasa awurade bete obi wo ha wo kasa awurade ntie wo da because the otechere ma no mo ba bi no fo wo de akisi wo ba bi odifu opatafo unse mi hu pa nti ebi wo no mu a wo ba me nchen a me nkasa so but me bu be I was say me bu be enti mode of operations no eno number 2 na eno ye keka kono na under mode of operations no e do span yi now obi wo ho a wonsa tieni o obi wo ho a wonsa obi wo ho a wonsa now akwankyere na me de ma wo no e wo se tumi na odi akwankyere ne bre me no odi hye ne nsa de ehimu na de ma me obi wo ho a wakwankyere no efiri Jacob tumfuo nu ne nsa bankum mu na bae obi wo ho a efiri Jacob tumfuo ne nsa ni fam enti obi wo ha bonsa be very strict na maka kyerɛ wo sɛ wo kono fa oil no kura wo nsa bankum ana fa kura wo nifa sɛ me yesa sɛ me ka sɛ fa kura wo nsa bankum a which means efiri Jacob tumfuo nsa bankum na bae Jacob tumfuo ne nsa no ebia wo de ye enti ebi wo ho a ubon se me se fa won sa bankum ne kura oil no ebi wo so am se fa won sa nifa na fa kura oil no ne fa kokoye ade a wo se wo de ye enti se me ka kiro se fa bankum ye na wo kona wo de nifa koye a wo ye de adanse ensida because manjini wo otumfo ne nsa bankum mu manjini wo ne nsa nifa mu so se me ginu otumfo nsa bankum mu a wo bankum na mema wo de aye an se bankum eye different and a nifa enso ye different enti yan hwa de Leviticus be a Leviticus Leviticus chapter 14 verse 27 to 29 Leviticus chapter 14 mun tro Bible no to Leviticus chapter 14 verse 27 to 29 today I want you to see what is happening spiritually. Me nyame na punu mi o me nyame wa ben me enti aya wo ba manimu a enroshe opri bebere ba obetofo. Now Leviticus chapter 14 verse number 27 to 29 afetie de making kan no ne tie ne yi verse 27 ose na osofo no tie de o God verse 26 I am reading from 26 Leviticus 14 verse 26 to 29. Listen to me. God was giving instruction to the pastor as at that time. He was giving an instructions to the prophet as at that time. So look at the exact instructions. Listen, look at the exact instructions that God gave it to the apostle or the prophet as at that time. Or see, Leviticus 14 verse 26. Or say na osofo no emfa engu ono ara ensa benkum tieni o. Or say ne nsa benkum osofo na obehira no. Omfa ne nsa benkum emu. Shiwon omfa ne nsa benkum no omfa emu ni mum. Adenti na urade anka se omfa mu ni nsa ni fam. Enti obi o ha mo study a ohwe ye nua by Sundays asema o kan say yes papa. During the 48 months to paradise direction, you told us to we told us that we should use to hold the money in our what? Which hands? You didn't come back again. I didn't get you clearly. Now, let me go back to what I was saying. Leviticus 14, verse number 26 to 29. I was saying, now also for an emfa engunu imbu in sabonkum. Na osofo no emfa ne nsa tia nifa ne nsa sei etia nifa enka enwo no a ewo ne nsa bankum no mu bi empete impranson awurade anim tie ni o
Or see or so for only in can share and let me show you something. Let me see. Enti, let's assume say me all you ni. Me all you ni bini. Enti awurade e ma na kwankyere no. Abra efi ebeda as nkrofo no na amane di o machi. O say osofo no onfa oil say. No onfa ngu ni nsa bankum say. On say ebi na asoso no. What is so wie no egu ni enuni. You can see it. Or see na say osofo ni wi a onfa ne nsantia say emmo oil na wo ni nsa bankum no. Na onfa mpeti awurade anim emprenso. Now, verse 28. Now, also for the infa and one a one in San Mubi, and Kika de warete hon asunifa, nen sanifa kokroboti, nen sa nifa kokromoti, afi what ya quanchero. Or see, also for an infa in Sase, and Kika naso, oh, masunifani. Or say fakaha o de kaha 7 now the account ni 9 kokromoti 7 now the account onabunkum onani 7 anyone sa kokromoti say 7 on say God was very particular about the direction enti obi wo ha wa mana kwankyere no say onfa ne nsa benkum no ode ne nsa nifa fa won nsa nifa what ode ne nsa benkum uchire ni bibia on the so on messy up with things no as other cattle say or mama kwankyere so mahunu so eso oboa akwankyere no anye ne se de honhom ne pe obi wo ho a ubo se mitimi ka se fa oil gu nsem mumu bi wo ho a mitimi ka kire mo se fa oil gu nsem ne tafre ebi wa me se tafre ni 6 times ebi wa me se tafre ni 7 times unim die ntia wo techere maso ye fin wano eye fin akotafiri baagi enti wo no wo gina nyame anim kura odi agro obekum enti me odifo no me na wose me hu mobo na me sere de mawo na me kire wo de obeye ebe ma awurade betie wo ne enti na me njaji nipa me ji wo bia tu wo ye kokendi la wo ye die wo ba mejo sana me misukie enti okenkan a obeka kiro now say obi o hustle a mode of operations no akwankyere na me kire no obi o ho a wonan efin wo wonan enti mitimi kasefa oyu ni bigu ho ne tiam obi o ho a efin wo wonan adentia wode wonan ananti akodi obi nkonkonsa enti wonan no efin aba ho wo ya wo se onu awurade ompe enan a eye hare ekoboni mu awurade empe enan a eye hare koboni mu enti wo ma wonan ase ye hare ekose obi bia watimi atuka akowada fufie wunua fie akokeka ne ho nsem ya abra enim saa wonan no eye hare ekoboni mu enti efi aba wonan ho enu nti saa wonan no wodi konyame fie a obetimi apirawo enu nti me se fa oyi ni bigu ho na fa wo na atiem obi wo ha oba ma asore dan mu a me hwa na efin wo ne na ho ode ne na ya di nsamoni bebrebe enti me de oil so for ma ne mama na woro ne mpaboa na ode ne na ya tiem na ne nan no eho ate enti obi wo ha asem to no spiritually also da ya ontimi nwane ye onkrofo obi wo ha omutimi so da ya na aboa bi dwagu no so ontimi nwane obre onimdi entia ne nan no akoboni mu efin wo no ho enti ne ho nya ha spiritually enti obi wo ho a saa nyoma nti me de oil so for ma uginam na ma yi saa fi na firo na ho se de be ya wo kra be ye de na bibi take wa watimi adware enti mu bebre mu ba ha me ya saa de ne kire ma kire mu da enti Exodus chapter 3 Bio Bible no Exodus chapter 3 verse 5 Exodus chapter 3 verse 5 if I chomo nchoro nto ase ha na mehwebo Exodus chapter 3 verse 5 ento kinkan say na awurade kan say entwimpini ha yunan asempaboa
na faako a wugina no ho ye asase kronkron tie ni yo enu nti abra Moses ekoko hia Awurade ewo esere ne so burning bush ni mu no eho abra oyes wo ben Awurade na Awurade ka kire nse hey hwe na wa mami ifiri se wo baby a wo ba no eho ye kronkron enti se me maw akwankyere na me se gina wo dem na ya that moment no wo be frɛ honhom ananyame honhom a oyɛ kronkron enti se me maw de oil gu ho a which means o nasim paboa na ehyew no bi wo ho a konkonsa paboa na ehyew ade a change so di konkonsa obi wo a entro paboa na edi ahyew but agya obeye ne de abrabo mu enti se maw de oil tu ho na wo nasi aye kama ansa na tumi na timi abɛn enti Moses na ho na efise na moku obi wo Misrim na Moses ekun obi wo Misrim na afa susu no na saade na Awurade yeye no na abiri biara no Onyankopɔn ahye obi bɔ na asɛm ni bɛbam na wabɛhyɛ mu kena ye woro ne na asɛm paboa na Moses die ne de na nyɛ saa na te efise na ne nan aye hare aka obi mogya atu agu what you say enunti obi wo ha me kyerɛw ka kyerɛw sɛ fasade no fa gu form na fa wo na atiem enti mode of operations no ebi no now another one wo umbilical cord mitimi ka sɛ bi afa oil ni bi gu wo nsa tia so wo nsa nifa most at times aye wo nsa nifa me catch yourself fa gu nsa tia so na fa ka ufunuma be a 3 times, be a 6 times, be a 7 times, be a 9 times. The entire me ya osano. E bi oha e fi amufiri mu no. E ya na sasa edimochi. The only thing na e betimi ama ufi efu anya wo no. E ye ufuruma. Se me close to klo na e wo ufuruma na. Omo ntimi ndi wachi biem. Enti obi oha mabusua mu no. Eni o mafuru na wo fie ho no. Unhu ni papa bia wo ho ahokyere ne ohia ne amane basa enti se me pese me yi ufiri enkonua bi ase esum bi ase a na me hwe na eye ufiefo a eno me se fa won sabo oil na fa ka ufuruma wo de ka ufuruma na ma anadwo no ma close sa gate ne de amount because ufuruma nko na connect utu wo maame enti wo maame fiefo benya wo a eye through umbilical cord enunti na abra na Israel for na ebre no okinkan the book of Ezekiel o ka kire wo mo se ewo wawo ase ehinfa na ufri the only means to which your mother can connect to you is through your umbilical cord. Apart from that no one can connect to you. Enti mi opatafuo no wo begire manimu a enye saa masofo no mo tititi internet ni so tititi ho no na waba manimu o me ye deep spiritual person, me ye deep seer, but me nkasa me mbu ni paten me mbu ni pabam me hye nkuran me pejaw me jew enti me dini nyina ye kasa bebuo na me de ama wakwankyere na watima be pie de grace ya manim na wo ho anto a ehemfa na abekọ bi de aka wo de be ye mpai bo ne tight tua wo ensole mu anu awukọ because me nya time at the buanipa. Now tie the mechanic another mode of operations. Now your baby time tie ni say akwankyere na me de ama wo no e was specific time bia wo de be sorry aye adwuma tie ni akwankyere na me de ama wo no e was specific time bia me de be wo de be sorry aye adwuma ebi wo ha me ka kire wo say anadwe 12 tie ni anadwe 12 na sorry I say obi wo ha ade na ha wo no anadwe 12 na me se sorry no utimi de wo pe eda utimi de wo pe eda utimi de wo pe da nti obe sorry na be 12:5 12:6 na me to wo twen won
se me ma wakwankyere se 12 sorry a exactly 11:30 na what sase a wote wa wo twen na wadi nkan akodware edi nsu agu ho ahohoro ho a prepare spiritually twen anadwo 12 no na anadwo 12 no ya ye fe no the first radar enti radar no race ne to a sunsum na obey operations no obeba 12 to 12:20 12 to 12:20 pepepe wa mama wa anadwo 12 direction no spirit na me friend ma wa me call Jacob tumfu anim o ka kire me say me nko ka kire spirit we say ombra me ye adwuma say ma no bi wo ha wo yare bi wo ha sika na wo pe bi wo ha me say ye akwankire no 7 days sa within 7 days ni mu no de entia me ma wo ye akwankire no enka spiritually no enka me hia say obeye akwankire no one pe but bi wo ha first day no nya ni ye enti repeat the 7 days no na sunsum no na waba na sunsum na ba enti within say 12 na me say sorry a wo sorry anado 11:30 now to ho etwen because spirit ne ba obe operate within 12 to exactly 12:20 am and pm and I'm say sorry a sunsum bia ye adwuma 20 minutes enti konfuo bia wa ben bia no bosum ni si ni so 20 minutes pe after 20 minutes ni nyina azan tricks asa or the best sasa agise ebia okonfo a abusum bebre won so enti we back 20 minutes ebi okora won check 20 minutes 5 minutes 10 minutes no okọ so ati ase enti me mouth time na obi o ha solid 12 na wada obe solid 12:30 afi no okọ ya akwankyere ahwa na eba abeju obi anjo sunsun bia na obe fiu wa mese no wa say no because we are serious. Enti hwade Exodus chapter 3 verse 1. Exodus chapter 3 verse 1. Exodus chapter 3 verse 1. Sorry. Matthew chapter 2. Matthew chapter 2. Matthew chapter 2 verse 13 to 14. Matthew chapter 2 verse 13 to 14. Matthew Matthew chapter 2 verse 13 to 14. Matthew chapter 2 verse 13 to 14. O say na wo free hokoi no hwe Awurade bofuo bi yi ne ho abi kire Joseph wo daye mu say sorry fa abofra no ene ne na dwa no kɔ Misrim na kɔtena ho kosi se meka kire wo na Herodi erehwehwe abofra no akuno ɔse na ɔsɔre fa abofra no ne na anadwo no enti wo say spirit na ɔbɛyɛ adwuma ne de ama wo tie ne ye honhom na wo wabɛka ma asɛm akyerɛ me odifo apatafoɔ me yeska na onyame honhom na ɔmoma sika no empanyimfoɔ paa no ɔmo yɛ 7 susuma konya no yɛ makomako 7 but ebi awo no mekɔ Jacob tumfo anim no ɔbɛka kyerɛw sɛ ma me mfa sika honhom ma wo but me ma wo emwa na ɔnhwɛ sɛ ubedi nokore edi amana na tieni o obi wo hɔ a udi ni bɛkɔ Jacob tumfo anim sɛ ukosire sika tumi ama no ɔbɛka kyerɛw sɛ ɔngye wuni nti sɛ ɔngye wuni dia which means you have not pay a price enti ubɛsere wo Jacob tumfo anim ama no no aka kyerɛw sɛ ne kɔ ne kɔfa pan udua ɛfa ma no na pan udua no me ba ɔbɛma me pan no spiritually me de bɛbrɛ obedi okra ne bedi ukra ne dia enioma mu bɛ hyase ayɛ mmere upa adwuma obenya bi ayɛ upa sika obonse obi bɛboa na no wo up to 12 months pe up to 12 months na Awurade hwɛ sɛ wobɛsa return asa aba ne nkyɛn enti sɛ wo sa return ba ne nkyɛn na sɛ wobɛda Awurade ase a afei me kɔgye kɔptumfoɔ hɔ a ne makɔka kyerɛ ne sɛ papa abranteɛ na meboa no wabɛda ase ɔba ekora ne bia wɔde atare ne ba wɔde we ne ba bia Awurade Nyankopɔn sɛ atare no wɔde brɛ wo no menhye
fa koma nyanka ne firi sɛ oni esu bi a edi n'akyi a ɛboa no enti me de ma no wi a ne Jacob tumfoɔ aka kyerɛ me sɛ kɔ na kɔhyɛ ne den enti me kɔhyɛ wo den a me ba ɔbɛsa ma me sika emusuo foforɔ na me de abrɛw so ate ase enti wo bɛkɔ na wo ku bɛkɔ na sika no adɔɔso sene first na wanya adwuma na biribi ɛkɔ so kama enti wo bɛba kɔpem sɛ one day Jacob tumfoɔ bɛka sɛ wei wɔyɛ akwapa no kwafoɔ ɛno nti ɔpatafoɔ kɔsiesie no na fa sika abotire bɔ no na yɛ ne te sɛ bapɔmma ɛwɔ ahemyie no mu enti ɛno no yɛbɔ akonya de ma wo yɛyɛ nneɛma yɛ sunsum nneɛma de ma wo na ma bɔ sunsum akonya de ama wo enti afei no wo sunsum no wo bɛyɛ panyini ɛwɔ spiritually a wo bɛyɛ te sɛ mpanyinfo aduonu nan no ɔnso ɔmo wɔ sika abotire so ate ase ɛno yɛwɔ adeɛ efrɛ ne sika kɔkɔɔ gold a mede yɛ adekodeɛ ne ma wo saa gold no ɛnyɛ wo na wobɛtɔ de aba Jacob tumfoɔ na bɛkyerɛ me deɛ menyɛ ɔde gold ne bɛma me na mede ayɛ saa amammerɛ ne de ama wo na gold no wode kɔ fie wakipi ɛno mengye biem ɛyɛ wo de akɔpe wiase awieyɛ ɛno which means yɛabɔ akonya de ama wo ɛwɔ nyame mu enti wo ne wasefoɔ mundi hia biem oba bi pa onko school oba bi pa mani nko school oba bi pa onye wini oye de nya what you say oye de nya ya bo akonya de ama no but mu a Christopher ne de enye sa na motie obaji impartation na eno anu awie ne neoma aka wo port oba enye sika tumi na me de be ma wo sɛ oni o ma ka port upa adwuma ya ɛyɛ pan no dua na mede bɛma wo ɛno na 12 months pe wudi ɛbɛsa enti time ɛyɛ time so ate ase enti honhom na me kɔfrɛ no saa honhom no ɔyɛ adwuma time bi a ɔyɛ adwuma 1 ɔyɛ adwuma 2 ɔyɛ adwuma awia 3 ɛno no agye sɛ saa time no na wo agye sɛ me frɛ wo na maka kyerɛ sɛ ɔyɛ na me de ma wo no yɛ akwankyerɛ no anadwo 3 anadwo 2 awia 3 awia this enti me ka kyerɛ wo na ofi sɛ wadwuma nti wontimi nya time ɛmfa nya akwankyerɛ na ne magya wo life ama wo ɛno bɛyɛ akwankyerɛ no bɛwie wohu hwee bibia ama now wohwie a mode of operations no eno na me kyerɛkyerɛ wo no emre ni nyinaa yɛdɛ ewo na ukinkan Bible na o say bibia wo ne mre so ati ase enti akwankyerɛ na okoye no ni nyinaa entumbo mu saa now wohwie another baako a ɛwɔ sɛ woyɛ very careful pa ye frɛ no weapons of distraction obi wo ha wo hyɛ akwankyerɛ na se no na ascend signal e de akoma tumidie bi ana ehwiem atumfoɔ enkabiri bi ana awiedie bi na saa tumi no waba na oba ebi wo ha o mpaye no ano odin tumi no ontimi nyina no entidie na obeye die tumi ni beye ne say what the weapons of distraction ebe how na odi asay ade na wo ye no enti bi wo ha ada wo be ya akonkyene se wo ye fasting no saa da na wo yire no entokwa saa da na ukunu ni wo entokwa saa da no na wo ma baako bi one wo ntokwa de enti a saa de ni sini se omo distractive na omo hye wabufuo na omo dia break you ade na wo ye no enu ti na wo ye akwankyere a eya me ka kyerɛ se hyefie mempie because ebi obi be show abufuo obi ko akoye wade bi enye ubie wa no kasape eno ano no akwankyere no asɛn enye yie obi wo so so a saa moment na wo ye akwankyere no ubo nse wo di piepia ebi ana honhom no on say honhom bia ni ha obeba plain side ene wa bedi nkomoda nti wo kenyetia wo ya kan say wo adwuma mu a bia na nipa gu ho wo se me ya akwankyere
oh mada tumi no mada because oba enye sa ena ni operations tie on pese nipa be hunu enti de bia no tumi ni pese baby a wo wate wo ho a onipa mfa na ni hu no eho na oba eho na oba be ye no operations enti okenkan John chapter 18 verse 10 to 11. John chapter 18 verse 10 to 11. John chapter 18 verse 10 to 11. Tienie ose ena Simon Petro a okura enkrante no etwen ye na ode bo osofu panyin no akoa na otwa na so nifa na akoa no dindi Marko pati ase on say abra na Yesu waye akwankyere awie no on say Yesu ni event ni nyina na esi anadwo enti waye akwankyere ni wie anadwo no ho na Nyankopɔn bɔhyɛ na ɛfa no ho no na ɛsɛsɛ bam ɛne tisi nkrɔfoɔ no so enti ɔmo baaye no ɛna Peter ɛne nkrɔfoɔ no ye engage in a confrontation ɛna Peter twe sika di twa baako aso ɛna Yesu ka kyerɛ ne sɛ na Yesu sie ne sɛ Peter fa nkrante no hyɛ bɔhanum kuruwa a magya de ama me no menum ano ana ɔte ase enti obi wɔ a die ntia Yesu ka kyerɛ Peter saa no sɛ ɔtɔkɔ so ma Peter ɛne nkrɔfoɔ no ɛhamo ya enka Nyankopɔn bɔhyɛ no amam ɛni ti no ɔka kyerɛ no verse 11 sɛ magya kuruwa no ɔde ama me no ɛma me mamu ana so magya kuruwa na ɔde ama me no ɛma me mamu ana oh ɛma me no mu ana enti akwankyerɛ na wo ye no ubo se o maame bi na ne buafu all of a sudden obi wo ha wo ma o ya akwankyerɛ but wo ma disturb too much omu ye dede wo fie ododo na omu kan chansi bom na omu ye sei na omu ko mommy this mommy that omu disturb akwankyerɛ na enye yi emfa sister Jana emfa their friend weapons of destruction omu hwɛ na so omu antimi wa na o mapɛ amamie de ato nti obi wo ha me mana kwankyerɛ wo se papa me nua mu nyinaa so de atia me hwɛ na nka wo ade na wo ye no bi wo ha ade na wo ye na a very strong spirit and wo be yama tumi no so ba wo be de wo ho wo se tumi no ato signal awurawura unua no mu unua no mpɛ wani mu ahwɛ bi wo ha kwankyerɛ na me de ama wo yere mpɛ wani mu ahwɛ ukuru mpɛ wani mu ahwɛ obi a mpɛ wani mu ahwɛ na ye problem na nko wa adwena ye hey adentia your friend weapons of destruction so what you say enti another weapon of destruction eye baako ene say obi oha me mama wa kwankyere na me ye wo spiritual leader ubehu se obi firi hin na wa ba wo nkyɛn ano ahyase opatafuo yesi wo mfiri nyame oye evil pa onye papa oye this oye that oye this oye that se oye din na nipa no wa nkasa akwankyerɛ na oye no emmamuda akwankyerɛ na oye den oye no enye yie da die ntia akwankyerɛ na oye no enye yie no enye yie because me opatafuo no me na me de akwankyerɛ ne ma wo na wo no watena hɔ aye wano din ame abɛsɛ me e de akyerɛ wa nkasa wo se me de me ma nka bi woni de ntia ma me nka asɛm nkyerɛ abra Peter ne Yesu nam no abra Peter hyase se wo kasa no Yesu rebuke no eno na nkyɛn Yesu eka kyerɛ according to Matthew chapter 4 or kyerɛ Satan or rebuke Satan abra na Satan asɔre edi Jacob tumfuo din edin semu no de tosu bi ti asɛm ni ye Yesu ka kyerɛ Israelfoɔ ne sɛ wo a wobɛfɛre sɛ wobɛdi me ho adanse no me nso
me fere say me di ho adanse e wa agya nanim unim die ntia enti se wotena e ma wo spiritual father a wo se wo peninsam nhira na jejentwie bi ati baabi na odi o spiritual father anim aye form na odi na tem e kansam a enim e de to no so wo se wo de wanka bi na we free say silent means concern na mom say wo se tienie say wo se wo pe spiritual father asem de a na wo peninsam nhira de a enka wo kasa no enka o rebuke you no obi wo ha amumu bebrebe utimi sua abra onyankopon aduru se obesoma honhom na mana ba wo nchen abehira wo saa da no ana obi di me opatafo ma asem ebesi wo esew ma me nkyere wade bi me ka asem bi di akiro abra uhia Mr. Oseya na wabusa no asem a mekai before God and man me mfa bi nka ho ana me nyi bi mfiri me di bi ka ho a ewrade ntua meka tie ni o me kyere wade now tamu a Mr. Oseya ba me nchen foforo na onhu eye Messiah ne da onhu said ye Yesu ni su ne ban sitie enti abiri bia no na ope Yesu ahunu no wahu se no kure se o hampa enti de bia osole o hame now one day me de ne ho asem koma Messiah ne se wakoa we oso opese ohun no osi yo obeyi ne ho adi akire no ebresem enti ebra awurade kan sa asem no unum kwan a efa so a onyankopon Messiah no eyi ne ho adi kire no oko license office say oko license oko aso oko renew ni driver's license enti okoduru ho no na oma ye ne test eni bibia wie ena osi omo ka kire ne say on twen kakra enti wo ye se wo twen na omo process ne document no wu ya no de abre no ehwa na akoa bi wo ho o chance ye say odidi Yesu atem physical onya spiritual enti wo chance ye say odidi Yesu atem no ene wo say Yesu no kra wo ya azan abrofo no de ne bezan nipa na Yesu bia ni ho Yesu bia ama ene o keka nsensem a enti abra wote wo no ena Mr. say ehye no ene o ka kira kwanse masa say Yesu bia ni ho afa nkwase asem firi akọ omo mabobra che okra no omo sum nyame na nya wo a wo abrabo bia nsi wiye no abegina kan kwasem emegina kan kwasem na kan kwasem o ya bebo waso ya ma ha se ye beka Yesu asem ye nyina ye be renew your license into unji Yesu ni ajai na ye na ye gini di ye ntra ye baabi na hweso ye de obeye ne ko to o kan sa asem no e na omo de ompata na no de otwa so enti oba fie no aja waje ni document na de oba wasi woda akonya mu a asena ni ko ne san in a trance hwa na ne huhum pia bonten ne huhum pia bonten afi na mpanyimfuo bi gina ho ena okogina mpanyimfuo ne nchen enti okogina mpanyimfuo ne nchen no ana mpanyimfuo ne ni di nkomo ehwa de ohu yanse man bi oye fefefe kama asi atene mfunu ha sei nice man afi no oba ya na obegina ho ena obetia saa empanyimfuo no ena omuni ni di nkomo na mpanyimfuo no se empanyimfuo no hwe omanim a empanyimfuo no anyini che man na obaye no nenso so man no ene omo kasa na omo se yewura yate enti omo di nkomo saa na omo ye na omo kasa no owie no ka kire omo se okọ ena man ye den of man free ho ena okoye enti man free ho no okoye na ehwa na Mr. Osese obusa empanyimfo no no omugina ho di nkomo ne se na di oba ye oye hwan no osi unimu no osi da bi osi ha Messiah na amahwehwe na hwehwe no ono no
ɔse wo se wo pɛ na hu no nti na ɔde ne ho bɛkyerɛ wo no ɛna ogyina hɔ din na ɔse saa tam nso no onim no nti na adwene ne sɛ Yesu yɛ nipa kɔkɔɔ a ɔtare calendar so na ɔse saa nti Yesu na aba asisi akɔ no ɔse ane na sɛdeɛ ohu adwiri wo no saa na wiase so ɛbɛyɛ wɔ mo ada ɔbɛba no nipa bebree ebehunu so ɔmo hu no da saa na ketewa bi na ɔbɛgye wɔ mo so on deɛ teɛ enti deɛ nti a ɛma Messiah no etimi yi ne ho adi ɛkyerɛ no no ɛyɛ sɛ ɔkɔɔ license office no ɔmo kɔsɔɔ ne hwɛ sɛ obetimi adefend Yesu abere biara mu a ɔmfɛre na wo se me ɔpatafoɔ tieni o wo se me odifoɔ ɔpatafoɔ me odifoɔ ɔpatafoɔ me wabɛgye me nsɛm akwankyerɛ me ngyina mu anɔpa anadwo na me ndi ma na ensi wiye na wokɔ na ogyegye ntwie bi di matam de a na wayɛ gentle no waka wano atu ba edura anadwo na ofiefoɔ ekun de a me kwa na mafa nyame akode na me ne nyame abɔfoɔ ne yakɔgyew saa na tie yenye adwuma saa enti sa wo fɛre sɛ wo be defend wo spiritual father de a saa na me so me fɛre because wo ntimi yusu me emfa me nya de wo pɛ enu nti na wo mo a o ma begye moa wo me ho nyina no na o mo kɔ ni o ma ekɔ yie ma wo mo o ma dwene mu no o mo fi sɛ o ma yusu e de wanya de wo pɛ enti wo no kora no otimi tsa twa wo mpoa ɛsɛ di watem ka ho ɔya na ɔsere unim de nti a menkasa hwe because obuada ɛyɛ spiritual principle enti ebi wɔ hɔ a ɛyɛ saa nneɛma wɔ nti ɛni nti na wo Nyankopɔn ɔmfi wo no because wafom saa distractions no. The second one the fourth one your friend is sealing obi wɔ hɔ a ɔkɔnyame anim a owi a onsili waba mama akwankyerɛ akwankyerɛ na oyɛ wie no usili a uwi a ubɔ afɔdeɛ edi sili eni nti na Nyankopɔn de ɔgyeɛ ɛma nipa no ɔka mogya de gu so edi yɛ seal no stiedie ɔka ne dɔba Kristo ni di ne mogya asili yɛ enti nkakane na nka me ma akwankyerɛ na oyɛ wie a enka ye di odwan ana apon nantwie ene ye betwa e di agusu na nsusu Yesu nti enti na no bo afode ana se wo da Awurade ase na mumu bi wo ho a mo champion bona se na mo da Awurade ase eye opening prayers na wo de wabusa de etu Awurade anim a unsili ade no na unsili no e be de na abam ni miti we unim afode amebo eye nsem nyina na meka. You already know me. Inti nioma bi wo ha mesre Awurade wi a se Awurade ayo Awurade nye yo me di afode na me di akodanas madanas inti ubo se no waya ama sa na tie inti mumu bi wo ha sa nioma we enu na edi munya no enu na edi munya na nye sa de a nka me opatafoɔ me kan dwam e di akyero se me ni sesofo e wa asase we mu me nim osofo bi a ɔse onim Nyankopɔn tumi kyɛn me nim ɔsɔfoɔ bi a ɔte asase we mu ɔse ɔbɛma wo ahunu nyame na me ɔpatafoɔ de me ma wo hu Awurade me nim saa ɔsɔfoɔ korɔ me hu ɔsɔfoɔ bi a ɔse wɔ no wasua book bi akenkan me ti Greek me ti Hebrew me ka Arabic me ka Brofo me ka Metse kasa bɛya ɛyɛ honhom me frɛ na ɔbɛba. You see the realities. Inti nioma bi wo ha me hwe wudi me nkasa me ma wo misbehave eye de obeye nyina awie ediminia enhira na opa ye de enhira no Nyankopɔn wa ma ye bi Nyankopɔn wa ma mi nhira bi abi minim nhira a obi pe bia me nya bi nanso so obi wo ha sa gross disrespect wow utimi twa plane ticket efiri America efiri Canada Germany wanti na wo bae odifo opatafuo nti na aba me nkyɛn wo ba asɔre fie hɔ a ni wa befa obi adamfo ebe de ne wahunu sɛ saa nipa na wafa na adamfo wɔ asɔre fie hɔ no honhom papa etini mu bibusa
Uba baby say, uni odifo no ebenya encounter. Anasa obeye anamfosem. Enti obi wo hon ma wote asori fie ho. Na ofie tumi no, wadi wachi abewura ni mu. Na wafa wadamfo, na wahya ase keka nsem kyerɛw. Na wakeka nsem. Adentia. Asem a yebeka ama broni aboni tiri nkodie. Kitua bi o. Enti yebetimi aka kyerɛ so, opatafo oboa, oyaza, ohwie mojagu, wayese, yebetimi aka nsem bebree di akyerɛw. Sa wo no, wayɛ wadwene sɛ, oh, wayɛ wadwene sɛ, wopɛ nsem atie. Na wotie we nyina wi a, na waba abegyina ho sɛ, odifo opatafo me pato hyira. Na me no, me ye panyini. Ɛno nti, mente suntudua. Me opatafo, mente suntudua o. Mente suntudua. Ɛno nti no wobegyina m'anim a, me hyɛ da na mabɔ mpa ya ama. Ba mpa na mabɔ ama wo. Minim sɛ wabe misbehave wo asɔre fie ho. Ba me yi me nhyira firi wo so. Saa na tie. Nti obia no a ɔde wo nhyira ɛbɛma wo da. Abra ade no undi ni. You can't disrespect me. You can't say any ill things about me. Untimi nka de open fan kyerɛ me. Na wasa agina ho sɛ upɛ me nsɛm nhyira. It is never done anywhere in this world. Ade bi a upɛ mu nhyira bia no, ade no udi ni. Enti more now will fight for me. Me so asem to a, I'll come there and fight for you. Me here plain. Se me here plain na me here me physical body. Na yesi ye spiritual works bia. O Canada, me bom insa say me duru Canada. Ade bia ni wa opatafo mi ntimi nyu. Enti upa steady opatafo me lifestyle. Any the way I'm here man sorry. On say I'm not bothered. On say me mfa ministry ho. Me mfa ministry ho, me mfa hwe ho. Upa steady me life. Upa steady opatafo life. One say I'm not bothered. Min kwani osofo a metimi to asoli. Yes sir, ma asori agu. Because me ma adwini mu no. Me na me wo oje a me de be ma wo. Enye wo na wo de oje bi bre me. Ena enye collection ti so be ba sorry. Mama $1,000, mama $500, $2,000. Enunti ena me ti asori ho. Na de bia me soli a herbaba because of collection ti. Seka sika bia ene sister me wo nioma me ye. Me ye nioma. Me ye nioma. Enti me jiw tu a obi anu ho. Obi anu obetimi de wato fo. Me ba obi ntwi mfa ne so. Me odifo opatafo me ba. Se woni me nam. Na se wo si ubedi me nia. Ube onania. Me come in some Bible. Obi anu obetimi aka wato ho. Me ye ntwi mfa me so. So fiefo omo pa omo katumi nyina mom. Metia omo nyina. Ntimi won say me nsuro sofo bi because me nim sofo bi o wasase we mu a o se obetimi agina manim say matia opatafo me nsawe me nsawe me tene me nsawe we so na me kese o sawe ye sofo a me kese wa wasole nyina bigu me de me nsawe tene wo so na wo se wo ye komfo wo di nsem hu na me kese wa wo bosum ni be dwane nenso me nsayade me opatafo me nsayade o me nsayade sofu bia ni ho wo Ghana ha upa waso ye archbishop waso ye prophet waso wo no wo ye sofu a opa ombo mi din ni won kama asem me mba ho me teme dem me frɛ wa ba manim de me nsa bɔ wa pampam enu anu no ministry be end enti sofu bia ni obetimi aba public abekama asem enso me metimi abeka wo asem me metimi atwa abo sofu bia me pe bia. But me untimi nkama asem because o kama asem a yebehia anadwo etimi nobody can dare me na afin edie be nti na wachinchini a wabenya ade a esombo na eso sei na umfa enidie ema ade no na umma ade ne nye kese what is say sofu bi atia me da wọ́n sẹ́ sọ́fù bí aka wọ́n asẹ́mu da wọ́n ní di ntia my brother di enimu no wọ́n
a bona do 9 10 11 yen so kan ya hwe nanimu enti me se me je oboso o ma me hu se wo ya adamia na me so me kasa me siesie wa sika sofu bia no te obase what UK onu begina social media wan busame se obetena se onu na nano edin enti obeka opatafo asem ekosi ni sei me kese ne keke me sorry me fra anajo na me bona pampam mprenso eno ano no ontimi nye yie da no de akọ owuom me de anungu ase na adi na chi akopim so obewuo ade obewuo kura anungu ase be ka one ne mba wan say me obi akameda na wo papa no odifo opatafo a wo say o fere obi timi fafo be ka ekekanse mu no na watie na wo pa wodie na adentina say nipa na okeka sankwase asem no unka nkire ne say se wunsuro opatafo akoko kase nanim obi ba wo nche na obekanse mu na wo say wunsuro opatafo a ne number na da ho no 0540770896 kono ko ka kire no enye me na abeka kire me na nipa koro no o se wa benya omra me nche na omra me ka kire me mi obi mfa me nye rofu sika na sofu be na wo Ghana ha no mo se otimi mani si obi yi sofu be no so obetimi ato asole sofu obi no obetimi ato asole because they live by collection and offertory me mfa ho me to asole mu last year masa to asole mu this year once my asole da magina ba bia ye praise the Lord da unim de ye ya ma ade echi unim de yen me opatafo unim de me ya me mas ade echi enti mu masofo na omugina ho na omo ranti e kasa bebrebe no me nye that type me mfa omo ho ba me untimi mbomidin ubomidin a masa me hantew me chiware life e me ka kire sofo ne say onim watena denchem so atwa asuopoda watena denchem so atwa asuopoda me ka ye oye obakwase a wagimi nti wa hunu nyansa ofi se denchem ne ye wakogie aduro me kire o say denchem no ejina homa ade a ehu ana epo eye wiase enti se me ka kire o say watena denchem so atwa asuopode a na me busa o say me ewiase no epo no ye wiase enti opatafo gina bre na me gina no na me toto ayampia no enti uyam enya ohu say young guy o kasasa na obi kuna na o ye ne den enti me busa so watena denchem so atwa asuopo a me pesa me kire o say de me ye no enti ohu enya onwanwa say young guy o ye sa ne o ma no e obi ntimi mbre masiu wo ha obetete wo se opatafo yese watofom yese de obedie kura onya me sere wo mo pre Ghana cedi hono mi di dollars ne pounds so o pre 20 cedi ni 50 cedis ne 100 cedis me ne abrofo na ebo wa America ni UK me tia so me ne abrofo na ebo match e wa America ni UK wo ye Ghana ni a wakotra America ni Germany na UK Canada Italy Spain na enioma nkoyi ma ana wabeshi opatafo oba ya wabe fadamfo e wozinita asase so ana kwasiampanyi bi a wote aso da no ho no me na me sa atomani di o jimifuo bi wote zinite wo no me opatafo na me sa atomani di na oba ya no wono afafo no ofrefro opatafo oye this oye that na obusa ho se sa nipa we tumi be na na etirimu honhom be na etirimu enti wo de wuni mu hwe kura wuni mu Judas kwan of odi Yesu fa so ekokeka nsem fa no me opatafo mi tiwi me say me pe sofu bi oso odin amunyina anzo obi ankamase mi di o matem anzo obi akamase me pe sofu a odin me de me nsa left way me de be kire ne so me kese ne once na so ni nyina begu e be duru mire bi kwa na nipa nkai ni bi uni me on me ye obi a me ye good first na mani so ohye
Me OPATAFUOR me first na mani so watch but as say na ase masesa be 5% aka 95 see masesa bye bye ebeshia mama bye kwasi ada na kwasi ada bye bye enti nioma na mekeka ho nsem kire wo no wo ha dwene ho why